friend Abraham Bapa no tamfa yen say no muni mama ne na obonsam di matum minim se na obonsam o se na nyame na ayo I don't know me worry emfie baako 22 years ansa na me wo ba enti mu an na sa nyu nyina ebe efri mu ba no kasa me we na me wo titi mi o bro awurade ya kasa me boy me wo titi mi o obonsam ni mi di asia Abraham Bapa no bonsam ye me say ye yo Edum we aka masembi babia Yesu Kristo bedu bi ha no ensenkyere si lokore pa Luka eti enum gichemu ye mienu na enhwade me botaye andam de ba ha no me beyi na di na edum yi apusumi akogina baabi tikasa Luka sempa eti enum chemu a eye enum no yanko eti enum chemu ye mienu yanko Luke 5 verse number 2 yes na ohunu kudu mienu se etetade no ho yanko na ohu kudu mienu se etare kudu no edi nam no Yesu Kristo kwasuafo no nchen yes ana okohu kudu mienu se ewo tade no ho na ensuo kese ano na apofo na firi ho nkwohoro na sewu na Peter no mo akọ ensuo so a wo mkọ ya wo anya nam na okokudu ba ko yesi mo ana wo mo aba na wo horo wo masawu yes Omo horo masawu yes kinkai na okokudu ba ko yesi mo de ho ana opincha kudu no ba ko ho yesi mo kudu no no ko ho yes na me pese me hu se me kira wo se Yesu ba de wo ye ani de obenya kinkai ni nchemu a eye miensa no yankai na osra no se ana osra your friend say Simon ofre Simon say osra Simon say yes Yesu Kristo na osra Simon say ma mi frɛ die mfa okudu yi oh akwa okudu me pesa me trem na me yansa nkyerɛ ne kakra na me ka awre chichi sem kyerɛ wo enti me srɛ ma me kwan na kodo no me mfu bi
Oman kwan na so Oman kwan. Ne nkyemu a ye miensa no. Yan kwan. Na okokodo ba ko esi mu ode no. E no se no se. Ano sense. Okwan free. Mame entina ase. Mame ntra okodo mi kakra. Yes, na mfa ntia kira ba kyem kakra. Na me ntra mo nche na me nkasa papa me nkyerɛ mo. Yes. Nti na mpani mi a me be Kenya nkopɔ asɛm. Ana akyerɛ ye ho na de atua hofo. Na obehu de wom. Kenkan. Na ogina akudo no ka kyerɛ no se. Ana Yesu gina akudo mu na o ka kyerɛ afiafo no se. Kwan kɔ de ɛhɔ dɔn. Ɔse dɛn? Kwan kɔ de ɛhɔ dɔn. O ka kyerɛ afiafo no se. Kwan kɔ de ɛhɔ dɔn. Mo ano ha ye won de. Ha no. Nti ka kɔ de ɛhɔ dɔn. Enti ka kɔ ba bi ɛhɔ dɔ kakra. Ana o yɛ dɛn? Na mungugu asaw enyinam. Na mungu asaw amane o de bae no na wo gu ne na. Yes. Na Hallelujah. Amane o de bae no. Me se enne. Yes. Awurade nsia. Awurade nsia me soso. Amen. Ka kɔ de ɛhɔ dɔ no. Yes. Ka Ka kɔ kɔ de asaw ɛhɔ na dɔ. yinam. Na mo be yinam. Yes. Ne kyemu ye numu no. Ana simo obu ase no se. Ana Simon be ka kyerɛ Yesu sɛ. Owura. Miwura. Ya ye adwuma na adwumu nyina. Hwɛ. Da bia ye kɔ nso so ye kɔ yinam. Yes. Ɛna de ya kɔ ba bi ɛhɔ dɔ. Yes. Atwamu takrade. Atwamu ya kɔ bedu. Ya nya adwuma na hwe. adwumu nyina ye nya hwe. Aya na ase ye nkanko ne benya nam. Oh dabi. Ye adwuma ye mu nyina ye nya Ya hwe. ya adwuma na adwuma nyina. Yesu ye nya hwe. Ya nya hwe. Nanso Na so wonum asɛm no nti. asɛm a Yesu Kristo wo kan nti. Megu asaw no. Megu asɛm no. Amen. Adofo ti bibi nyame anana. Yesu Yes. What trashing? Yes. I'm a pia a be a hot dog. And no say, Mumfangua, na Mubanyanam, and no catcher and say, no catcher and say, Ora, I had man of the money, you want to drink now. Nansu Yanyashi, Nansu, no more 17, no more 70, you beg was a no. You beg no. Yes. As what the Bill can say, you would be a bumper, you would be a bumper, and then no last. Amen. Abra, sir, I do a friend, Abraham, Papa, or Tamfine, say, you know. Munima Maniana or Bonsam de Matum. Minim, Sana Bonsamo, Sana Yamina, yo. I don't know. Me worry and fear Baku, 22 years and Sana Meoba. And one, and that's how you win in a every mobile. Casame when I may want it him you. Already, Casame, me want it him you.
Amen. Eti wasa no enda wa yedai. Wagu ne. Yes. Kinta mayenko. Lucas empa etintim ye no. Imo boss ne say. Owura. Eya adwuma na adwuma ni nyina. Eya adwuma na hwe nyina. Na ye nya hwe. Na nso onum asem ni nti. Onum asem ni nti. Megu. Ni temo ye nsia no. Na wo ye sa no. Wo ye sa no. Obuma mpata bebre. Ana wo ye dai. Na sawu no etete. Afei wagu asawu no a wotwe na entwe na asawu no eye dai na etete onyankopɔ de nkunimdi abrawo onyankopɔ de nkunimdi abrawo awurade nkunimdi abrawo amo aba mumu azeki nyame bechro Mumra na mumesubimu na wo bae ana asiafo no bi be kan ho na wo hye akoduo mienu emama afede enam na okoya wanya bi no wanya bi abruda bi a wokoso yes akoduo eti na me se oha bi ada oso bi ano ana asafo awurade ba be yefi so yes aya afara me ba masam no so so fo mumra me wai ye yempa abo mumra me yes minua baba akopeni mami a otalewe oya sofo yire beba kumasi a 1994 me bedu am beto mami omne ne kuta kumasi asafia omo tudum awia anopa anwumre na me beka omo ho ye boss na olidi ya no ye boss no se nyame aye na dom akodi land mam okodu land so a akwaya sofo yes boy somebody ya do to follow that sound make yo papa di nam anado
awia anwumre ensanka aye mami wabre papa tinanna meti se mpani ayan hia sa mpeso mba fore ma no na enne medofo bi adwuma bi ko sia ya na me hu ne menyam mami nko afore bode menni bi kura maba no mabechichire ne wi se ontintim na oyihim na awurade be kura no yes mami akua nyame onyawo dabi hwe onyawo na ubehu ati onyame we yansanchirane yansanchirane nkwa nyame beti osufre wale nyonto le budo le kofasu sade o tudum no saa etunim sesei ya nyom no ayato no a ekuta tumi no emrante ne se no o me don ene nyonto ne se no minim ya so we nya glodi o enye ne je aso we ayawre ho ayo yaw ene wo be kono mo bodom na kika makasa anyonto basa o ko Facebook so a basa aya mamenka asem kakra John 16:20 ne rese adwuma we agro ne edidia ya rese agro ne edidia aya me sa adwonfo bebre ni ha makasa ana domba basa nyamboafo bia mane ntimi nka nkire ye kaya nyumpa umwe sabro nyame umwe okwa chisu ama rough sa who was about Kenya Yankopon na odidi rough aso for ya mo hwedwem why adon no mo bo no mo nkam na say adon no broni na aye ne ko bi dem ne ko na dem no broni say eno na yemfanye crime and say why you so now the bomb say ya o jina obeka say wadwenye dey wadwenye fabra menya sa ne nche omo adoman hwa wonu say edi agoro I don't know. When I woman, on the corner, and a brother say, young fat, and you say, your school, yes, I know. Sandy, then you always say, I saw for Yanamu, Yamun checking him on a motion. I said,
sa sorry no. You go school no. Cry. And you say bono. Yes. Now you sorry there. Don't see 20 minutes ready say. You when you sempa eti du nche mo edu. Yankwa. No kura me se mo say. No kura me se mo say. Mo besu. Bible says some yele. Mo besu. People acha mu ntie. Obi antie me. Aso anya agudi o. Anya agudi. Wase dey. No kura me se mo say. No kura me se mo say. Mo besu. Na mo twa adwo. Na ewiasefo ani beje. Tio, ewiasefo de omo ani beje. Na mo de. Mo wura beko. Na wura beko. Na so mo wura wo no beda ne mo ni gie. Wo ya agudi. Dabi nya agudi. Aso ya agudi. Dabi. Yes sir. Senya me no nyam. Ohim so a. Boko. Ada nyame ye madon. Awo ho ye de a. Me hu se nyame Yakopon aye bia mama no. Na me da fom say. Na me bu afuni. Me say nyame no nyam. Yes. Me ni me de nyame aye. Na nyame nya bibia ma o. Da bia o ma de chi yo e normal. Na wa ba na wo da na di rough. Ka ko bo bi o. Ana nyame ya do na ka na mo na tofa no ho. Oba no sa on so na sa e different. Na mo di agro. Aya ma memra ma asem so. Oyima ade bi di ewu. Fe na me ba ma asem so. Ade bi di ewu. Aware e di ewu ba. Asofo be brenti minka. E di enya. Obi timi hwa na yiri nim saa wo so wo your boy timi waro. Ba fun. Ma me na enya ya. Obi timi hwa ni ko nim saa. Be ma twi dwedwentwie. Be ma jimi fo. Ma nu sa ware o. Na efiri ai. Ade nti na timbasa. Me ntiase. Ti yensu ahwa de kakra bi. Edi obi nya o. Me say oba bi eku edinani. Ohu ne onya no. Eno tro ba papo. Ti na oba bi be ma bi so. Onso ne yire dinani. Asem ato no nya agro. Ne yire tete. Yire tete no. Ti ya hwa de. Matthew 19 verse 3. Adan makonya me dofo ase me ware no. Makonya me dofo ase me ware. Obi enu ho ware ntamfo. Na mabeto me dofo yi. Ohima me hwe okokọ ne se de otiatia sitie na me ne je ho. Sa. Pese me ware wo. Na wonim. Na na kufu ado. No fa ase ne me. Sa. Na wonim. Dabi o. O be free so no. Oyo obi no. O ka kire yese. O ma ne wo fa asefo nyina sika. Nti unsa kan wo de o. Nti me nsa kan me de. Sika egu bank nya agro. O se ma ye ntoka ntram sisi. Mate. Sisi so prima me wale wo de a. Meto wo de ama wo. Ni ma twen be 5 years ansa na mato bi atenam. Titi ase na me wale why? Mate ase da da. Afi wo ba ti ase. Na me ni tu anamo. Bibia kama. Afi die. Me hwe na nim sa wo di wo ye oba ti ware wo. Oba fo ye nkwa akwa na twem. Unim ne masi. Oba na jimi sankuto. Me ba cho ensi. Ensi da. Says wa wonti bi no. Yeti antena. Ani ma mefi. Yeti. De awade duma edi ni power asase we so. Asamo. Ken kam ye rade. Matthew asempa. Eti dun kunu chemo edun sia no. Yankwa. Dan kwa tifi asem. Yankwa. Na hwe. Oyuba no ho bese ne se. Ochechefo. Adepo be na menye ne menya dan kwa. E na o se ne se. Adenti na buza papa ho asem. Matthew 19 chapter 1. 19 verse 1. 19 verse 1. Na eba se Yesu wi ensem nyina aka no. Ofiri Galilee. Na oba Yudea ahye so. Yankwa. Jordan ja. Yankwa. Na nkofo no kokopi edi na chi. Na wasan yale wo ho. Oh. Tre no. Awalija hu insembisa. Awalija ye ho sembisa. Epacha ane. Kenkai. Me pata tre no. Na Farisifo ne ba ne nche ebe so ane hwe. Ana Farisifo ne ba Yesu Kristo nchen. Ebe musa Yesu se. Ana o se obi ho kwan se. Asem bi ntoja na yira na. Yesu. Obi ho kwan se. Asem bi anti. Oja na yira na. Asem bi anti. Oja na yira na. Otibi jaw yira na. Ana Yesu se. E pata 4 no. Na obu ase won se.
Monkey can't say if it is no. Monkey can't say 50 years. Yeah, obo nipano. Yankopon no bo so ba sa obo nipa. Obelema no oba no yo won. Oba no obo nipa. Ana o kan say. Ana o kan say. Ye nti no nipa beja na jane na. Wenti. Ana o nipa beja na jane na. Wo beja una o ma me ene o papa ho. Na ode no akọfa me yero ho. Na do ho akọfa obafo. Na oba ide. Ombe no be honam kro. Na ma ye baako. Enti na ona so enya ba no biemu. Enu nti na mo na so emienu bienu. Na ayada na be beti wi house na odidi watem. Abra wo krokro na opa wo de. Odwa nanum akeka nsem bebre na wote ase. Ebi kwa na nka mpe no so ka se na kufu ado fa se ne nti. Na metwema ho. So pa. Na fe de enema na aye basai. Sa. Eti eye. First Peter 3. Na ewra de. De bema aware aye yie. De bema anigye. Ye wi a. E ba to aso. Mpani ama metam. Enti mpani metam no me mo so wa. Nyesa adame ba me ka sa ko. Yanko. Ayere no mo bra pa. Ayere no mo bra pa. Mambe a o ya ware fo no. Bible say ayere. Bo bra papa. Sa. Kinkai. Na sa na mo ayere no. Sa na mo emma mo oku no. Mo mra mo ho ase. Bible say mo mra mo ho ase. E mo mala mo kru no. Mo mra mo ho ase. Ahun brase. Ehun odin o. Na nse me ko ba bi ko ye preaching say ya. Na me ka say ma me bi nka de ha na wale mpa ana so ne de. Ni kun de wonye. Nti so twa no so ye si. Hey. Ani aka say. Anu ka na ka me quotation we. Na me de church say. Bible say ma mo mra mo ho ase. E mo mala mo kru no. Show. We na ukun what about oh. What's the bro ho ase. Ahun brase no. E bebre. To bu ase. Asem a ye fru ku che ba kra na do to bu ase na we yi ano kasa ba no nye o wa to bu ase na we yi ano pa so for bu ni ani die fa ma no na we dey wa say obedwo na say ko wa say na say ebi no entie asem no so a se enipa entie sa asem we na won fa wa yira bra ba o kasa enimu no so enyae won abrabo a wo bo na enya no obefa so dey dey abrabo na wo no obefa so dey dey be pacho wa say won fa o yire kasa a abrabo enimu no enyae won question me ntini ye wa say on fa yire no abrabo o kasa enimu no so enyae won abrabo a enimu no enyae won ya na se binum anti asem na wa fa yire no abrabo a e kasa enimu no edimu no yes the obobra papa no na the ne de anya no wafa so na boawo kontofo nwa din kan eti yenso hono me de masem ni na kwa wiye salan de fakosa na yenko ne ye hwade eti oba de wo de ansa ba dai wo ba bra wo ho ase eti ye be chichem oba benya ne de be ma benya ne de yenkwai kontofo nwa din kan eti nso eti baako eti nso ntema baako no yenkwai de osonfo nso wa wade wati fesem yenko na de metwe mu hu de ba mo se de wa chewe de aye mo nipa se aye mani pa se anka won fa ne ho nka oba we Paul na ka yes nyankopon se yenwo ne yensa sase so mna yes ana Paul se ebetimi a anka mo ba obi anfa no nka oba eso du be kwa Bible kwa challenge wo mpa o ba on butai otimi o de ka sa no yes kinkan na adwumamu nti Bible se adwumamu nti obarima bi anya ono an yire enti se wo fi se untimi ntena tio ansam na eba no eya warefo yes by emranti amudi ewo mu no wo se wo fi se untimi ntena ye dai yes ware obi anya ono an yire antwetwe ho ma ho enama kan samo pa kane nyina antwetwe ho ma ho ensane yes nyankopɔ tumi na nya dai ama wo nkyɛn sa wale sa wo fi se untimi wale na oba bi anya ono ankasa ne kunu Bible say oba bi anya dai Bible say oba bi nya wan kasa lotu ukunu obarima bi anya ono ana yire yo Bible say obarima bi anya ono ana yire
But start. Na de me twa na mo ho de. Yanko. Adamamonti. Ama bia nya ono ankasa ne yire. Na oba bia nya ono anu kunu. Na oba bia so nya ono ankasa ne kunu. Ne nchemo emiensa no. Yanko. Okunu mo yire de ese. Yo. Okunu. Bame. Bible say, ya ma wo yire de ere. Ese. Yes. Anko troba. Na unko nwi akokọ nam ne nan ba miensa. Na o matrafie ama hwe oba nanim. Bame. Wuntimi ntontale ne mpaboa kama. Emfa nhyɛ na oba no so ho na hɔ. Enti sɛ wo ye bibi kama ma oba no, ɛhɔ anu akoto matilia, ɛhɔ anu atontoma, ɛhɔ anu atompaboa. Na wo de asiesie ne kama. Enti wo se de ɛsɛ ne yɛdɛ. Fama no. Yanko, oyire so mo okunu saa. Wayire so. Yes. Wo so ma okunu saa. Why? Me dabi amaka sɛ me yire dabi am din be preach saa. Obakua, sɛ na me wu akoba na me sa be hia ne bi ma ɔno ana kampɛ. Ɔno ana me wa no. Wow. Obaso. Sofo, me ni agro. Wow. Ɔno ana ka me ware no. Sir. Amada no wada. Sorry, no sorry. Yeah. Ama jai, no jai. Wow. Na umpe we na apede ai. He, Mr. Brunyan. Wo bɔ me nkwan bi. Wow. Wo bɔ me nkwan bi. Me di nkwan wi ya. So ni pani bo ntwe enua antena na. Okay. Ni ku ɔbɔ ho. Na mfrɛ Ajaboku. Ajaboku na wai. No se me wo bɔ ho. Na mse wa ma ware na agu. Hey. Je wo ye bia ja na bra. Kai ani be tete me sukua ya Ajaboku ni. Oba ya na mfrɛ oba no. Anse Ajaboku tena se. Oba wo so tena ha. Ana me tena akonyam se. Na mse Ajaboku kwan so. Ana o se kwan so bokɔ. Me wa na afrɛ me se. Mama asem asifia anya agro. Na mse o. Oba de abɔne bi anim. Ɛyɛ ne disem. And then quite palm, you are a mamma. Wow. Me pesa. Mr. Kwan, what do you from? Okay. And what they are by our semper. Sir. A friend, Papa, was sitting on it. Wow. And I'm so slow. Many abri. Sir. And Poway. You taste. Or Quatumum, or Koto, a crantre cacra. Wow. Or train cacra. Hey. Koto kakra, Emre kakra. What? No, the baby is never surprised. Yeah. Or Papa Pabi. Missy, we could come on a commissioner. On one and come out. Yes. And the Bible say, why they? Mauku, dear sir. Yes. Kinkai. Now, oyire so nya saa. Why you so yes, sir? Ne nchemo ye nan no. Yada. Na oyire ni nipa to me. Missy Macansamo. Canina. Bible say, Oyire. why they? Uni nipa to me. Uni wankasa uni wankasa to me. Ne mom. Okunu. And this oku. Yes. And I Macansamo. Kinkai. Na okunu so. Okunu so. Oni nipa to me. What was who to me? Ne mom ne yire. Nemo oyire. Yes. Kinkai. Ne nchemo ye numu no. Mo mfa mo kame mo ho. And I'm Missy Macansamo. William. Ya ka ware. Yes. Aye dey. Sir. Aye dey mesi. Dabi. Aye mesi dama. Dabi. Ba ko na. Wase mo mfa mo nkame mo ho. Yes. Enti aye ba man de wo ban hia mu die. Sir. Medical. Wow. When ya ware. Yes. Enti aye dan ana oba wonu ku da ho. Na ba ma pese oba ho kakra. Wase ma bre. No ase ni kanu atum. Hey. Awade we be ye. Ya samo. Awade we be ye. Dabi. Ana onim. Awra wo sema wonu se oba wo ye sa ne ma na. Na be ma eye kikiri na one da. Awo pie mu a akra no oye stubborn fucking. De bia wo mu na. Okay. Secret no. Se kikiri bam. Na anya odo so na kiri wo mu a. Hey. Sakra no wo ye stubborn fucking. De bia be hia no mu na. Na de oba na ya nkwan awie. Yes. Na me da fo.
And wabɔ me nkwan. We good what? No, but Sasa comes if you. And then you remember, I go behind over there. Makosian him of Fruby. Eti Makoto Motne Mrek. Your Bogumian and the Media Gravate. Oh, come on. You could do them. Let them. I can't ever want to know. Yansa. No. I can't ever want to know. I hope that's here. Yes. I can't ever want to know. Sika. The ones who are fair. God bless you. And to say, young for your home, come here home. I just about young men, Shenika, what? Yes. And Shenika. Wait, how many hours? Oh. Simabe, do. And do Dawson. Sir. I'll play one yet. And do Dawson. Wow. Kinkai. So far, I'm a town. And Yami, So far, I'm a town. Mentra. And then two of them. Kinkai. Kuronto for Medin kind. It is soon to my mono. Young guy. More from home, come home. This is a new prince to say. This is a woman, no prince to say. Moments now a break a carabby. Show. And the Bamaso. Say, yeah. And a dow in the free set. And now, Baba, what is that? Was what? Yes. Now, am I didn't call you? As an Bob on a coin. Yes. At all. I just am going to print some. That is some woman no prince to say. Mobile and neighbor Pompire. Yes. Now, what you wish woman Pabo? Now, walk, waiting chain. Medofo. You better Abrabona Danny. Yes. Na calling him. And the Yensium. Watch her, Yensium. At the chair, Yensium. Young Kunyanko Ponch and young Kusum friend said, Oma Brabon in ye. A come on, ya. So my Juma say, ya, pay a mobile. It's another woman. Omwaye. Now, Obana da form, and I am a better form. Now, yes, I know. Sanoka. Now, you're bomb. Yes. Papa, I'm not sure I'm day. No, a tear. Take time in here. Now, after so, Mossa send a shemubium. After some years, someone that did 3 days in the year. Mossa shemubium. Oh, who could you magro? Yes. Sana Yamiano. Now, Obon, someone number home rest to answer man. Say, wow, quite. Ama ukuni wa anshia. Bonsambe foso ama na kopema. Wow. Bonsambe foso ama wire ako fampana baby. Eti ya makwan why? Sa. Makwan. Na krokro no, na kasama de kire no. Okodwuma na bibi ye na dwum se obafia obenya sem papa ye de. Etie. Oba bi titi ni ku sa, opadwuma kwa na papa bia fa. Sa so be ma bi so, betete ni sa. Oh, who's a Niku every about a you about do fear pen and your machine. Oh, Ade said they were. Can come in here? Bible say. Now, and what you know, most of the nation will be him. Now, Obon, some of my home rest to answer man. Young guy, Nature Moyensiano. Now, yet you may cannot come from. Where dear, what can I come from? Now, and you was so. Now, into Moyensono. The person be caught. No, me per se. But who's that? And can you put in interested in me? Crop none so. Yeah, Obiana Ewo on one not too much at Obia not do much. If I flew in Uncle Pong. Young guy, Obedient say. Obedient say. young crop. Obedient say. Nature Moyen what channel. Pour 2 hours of 4 as you got 4. Me pass me one Maria. Nature Man what channel. Now may catch a step for near Kunafo say. I am a one say. Or Tana was send me. Nature Moyen Chrono. And I say, want to me and show one was on worry. Yes. I see. And see. Me pass some kid to do. Now, I say, obey what is say. Obey Jai Awari. Nature Moyen do no. Young crop. Now 1 hour in the dear. 1 hour in the dear. Me show one. Bible say was Jenny, the Bible say was saying. And yet, Nemum Eura. Bible say was saying. Yes. Jenny, I don't know. Bible say or say. Maybe Mummy was our Jaya. So one is anyone. Oh, now I don't know. Be catching or be fear about a branch of fear. Of a David. After my guy. Me Banam no be come on last. I come now to me and number just. No, but fear no become somewhere not at me. Was it? Bosume. I feel Bosume 9. No, you didn't know that. Hey. And then I can see. Now, Bibia, you're a crasser. What cried you, my banner? What cried you, my banner? No banners, I could rather be Jan. Sir.
Sure. What is it damn you? And you, I saw a call on one. No fun to try to no go around the money there. Hey. I feel up some night. They said they want to be him. And you are so for some man over back. This is the better taking. What is our Agu? What is our Agu? Oh, who Magu? Can come on, my first one is it? Nicham we do no. Now, no one dear. Oh, Mamma, one dear. Me show him. Me some. Say, Oba and Yanikum. Or baby and Yanikum. Yes. Yanko. Nicham we do back on. Nasa Ojano so Jana and what a beam. And what a beam. Na Enyasa on San and Niku and Sana no Kubum. Yes. Now Kununso, Okunuso, Onyana, yes. The person will be Po to 1 hour, 1 hour, 1 Enya no fo. Yes. One na one akano. Make a match on. Make a match more. And you rad. And you rad Say, on your be or yere. Ah, on your boy, one in the ah. I took one of my pen. Maybe I'm a real. Who wasn't a command? I want to know. So I do maybe a bit of a jackal. And I make so. But I'm Babu Naka, and I'm American. I think, say, what I don't know. Can you, mommy? Can I? Nature way do you know? Young credit. Now, one hour cannot dear. One hour cannot dear. Make a match on. Make catch them. And you rad it. And you rad it. So when you be a wire ah. On you be our era. Kind I want you near ah. So, who are you about us on cross on the Bia? Yes. Yet I, Oban Emperor say, Oban Princess say, on in the better. No, Oban Prince on in better ah. Babu say, Unyano. Enyano. Yes. So, no, you know, no song cross on the Bia. Babu saying a day. Inyano. Enyano. King Canam ready. Na so be so kunu. Now, this is a cool. I want you near. Who are Kuna on so as an on Cobia. Now, Berman Prince on in the better ah. Now, Berman is on no better now. Unyano. And it's Menyano. Yes. Tia, as someone the trash last name had it. What? Nature made nine. Na Okunu I want you near no. Tio. Na Okua only assembly near no. Ati I want the Yiri Emu. Yo, Abraba. O Yiri, Edwa Sorono. Or better the training. I'm a town home number without. Now what's a crack? Na Okunu so or Yiri so one you know. Are you so onion? No, what's you when you couldn't. What is so? Abraba Obama no bonus about Cobia. And also a bit much about home. Now, why a come on? Na anya sadia ah. Bible says, "Say I'm quite sadia." Na mama ehwo emfi. Mama bi amba wonu bia enya papa. Yes. Tie the Paul kan o. Say I'm quite sadia. Mama bi amba wonu bia enya dai. Enya papa. Yes. Last word na him there. Ko. Nti mo edu mu no. The onye nie no. Tio. Bible say, the onye nie no. Awarefo no. Still that there was onye ni no. Ote ne ho kwa. Say ote ne ho na okwa. Manonko. Pache mu tie ne yo. Yes. Bible say there was onye ni no. Say ote ne ho na say oso obekwa. Manonko. Bible say manonko. Yes. Na won hye woniako ana oba ko no say. What? Was it anya dai? Na ema ye hye woniako no. Oso obekwa. En hye se chinchina on fa nti ko wura ware anim. Bible say obekwa anya dai. Manonko. Yes, man. But me na maker. The Bible neka. Bible neka. Yes. Now so ware chinchina so ware a. Say chinchina house ebeko. Manonko. Be obeku. Obeku. Manonko. Na won hye woniako na oba ko no o sansem yi ho. Sansem we no. Asofo e Bible say ma ye hye mo hye obi ase chinchina ho hwan dai. Me ba so me na maker. Dabi. Saka bi. Nti mo yedunu mu no. Na de wonyi nie no. Ote ne ho kwa. Manonko. Na won hye woniako na oba ko no say oni sansem no. Man mo hye ni pa kon se chinchina. Ofa no ko wura ware anim. Yes. Na asumdie mu na onyankopon frɛ yen. Ayi asumdie ene ahotonti na nyankopon frɛ obi afa ahoto. Ayi me dia si. Na oba wonim sɛ. Oba wonim sɛ Ebia. Wona obedi wukunu nkwa. Oba wonim sɛ bia wona obedi wukunu nkwa nti abraba a wo bɔ no. Ebetima se sɛ wukunu one time. Na obarima wonim sɛ ebia wona obedi wo yire nkwa. Oba so abraba a wo bɔ no wonim sɛ ebetima se sɛ wukunu one time. Yes. Hey. Ba wo no so ya edo. Papa. Ede. Eye mawie. So for mabu mra no so. Oso nyankopon hu ya baba. Amen. Oso nyankopon hu ya baba. Amen. To sanka wie ma Joshua ma odi kunim no. Yes. And na ya wada ya ba. Ya preference na nyankopon preference on petutuo. Onfa ne tumi ni na no nyawo no meta ya chi. Amen. Na oma abofo ne timi on
ɔtumfo na ne nyankopɔn Yes. wada wɔn abrabɛ ho yɛ mmɔbɔ Amen. ne nnɛ yɛn mpaabɔ enwie pɛyɛ ne yɛn hyɛ odi kɛseɛ na ne mo nyam